ohene kwasia. We are kwasia mpenyipa. Busia pay attention to this particular video. A very very important pa. Obaso abomode say obe like, no share, no comment, no akere wa adwene. Na me no na edi sa adwuma die we. Ebere bi atwamu Dormaahene ba abontene betena simpie so ene apaso toto ayampia ade to social media so. Na sebia buru sebia kronto ne enim se panyin kwasia de na nka ehu bi da Dormaahene. Na enuma we sha ase ni na nkrofo bebre adwene se Mmrantiehene na asam nye de. Mmrantiehene nye ni so ade, Mmrantiehene nye, Mmrantiehene didi mpanifo atem, Mmrantiehene ye hwehwanimu, Mmrantiehene ade na okasa tie mpanifo sa na enne de mo de mebo ebebre me. Na ne yie mu na ne ye ka. Na enye se bia ni amo ho ene nkora na ye teti atese ewo social media no so sa na ye te enye ya. Na emomu no se ye de yew na anya oda ye nya ofaye. Mmrantie bia ye fe no eye Dormaahene. Na mo amunim se na husuo ese ma ahusuo. Na woye ohini be ni a jimi aye ne se edambo no. Dormaahene ye hwe eye oman Ghana mu a onu na ye ohina woye ohene kwasia pa e wo oman Ghana mu Dormaahene. Me se me mfa ani di ese fata emfa ma abrantie we wa jimi papa Dormaahene. Woye kwasia nkasa kese wo se ne kwasia wa se manta no. E manta yi obi a wote mamu a wonjimia ye tabo no waye se emu no Dormaahene sa na wote na adwumadie we hya ase no na nkrofo bebre na keka de no mupe na no de ye na Dormaahene betena simpie so na ye ni na enim se ohini we de enka wajimi kurampo no enka obetentere no ma bi kakra na nka ye de ache no wono ankasa nim pefe se atore enchema to oman Ghana eye Ghana mpanifuo emu 8 akwanya akwanhia anya bia nso no eye Dad Lumba se ewu Ghana ye wa amaniem Ghana ye di adwadwo Ghana adikesi atoyani na sebia buru sebia konto Dormaahene kwasia mpanyin pa wono me se ewo senka adwe na nkunya no akuna to atwenda dada epanifo mu baby se yesi obi ape bagimifo agodie na emom no ye mpane wo Dormaahene pa de me se ankonkonsi wo maame so no o maame awa se ni ba bi kura because ohene kwasia pa de me hu bida e wo senka akunya no akuna to atwen dadada na enso no waye ni jimi ene o te social media so ene wo sole a wo jimi na woni mpefe se adekasi ato man Ghana ani a yentimi nyi ya ni nsuo mpo emfiri mu na no de ye ena ohene kwasia we Dormaahene ekokotena simpie so na omusi omu ye community labor asesei say se Burundi ebe o ena omu ye na omu ye ade no enipa aso anko ho ade no omu kokoye no community labor no omu kokoye no se Burundi champion mo se de no enipa ante se omu ye bibi because nipa no obebo wo mu amasa dwumadie no community labor na omu ye no akoso eye Kofi Adoma wonwani ena oma bonani na ninia na oka ho na danfo oka ho ye magreva na nko betuma boa wo mu no ena omu so dia wonani enti sa community labor no omkokoye ye no sa nkrofo anko ena ade no nso no anye ntra ha enti ohene kwasia pa Dormaahene ade be de no obeye enti oye na adwene se obaba social media no so abetoto ayempia na abusua yetwa ehomla ne yentie nsem potea Dormaahene eka ye ansa na yatoa so Okoda yo so ayi da mo da le nti na bi no ba kan ba ko se na we kwa de tabaka obia ka tro se e beti ma ko konfon te se mi ama bibi e fu sura ajo be beto abusia semu te sema Dormaahene di tu dwa no na wai na Dormaahene ye na adwene se wonya platform bi se ya obeka nsem a waka atwam dada na saa nsem ye wode betu dwai ye ni na enim se waka pen na emom no saa tem wode kan saa asem no na orensa na Jack Daniels sini chen a orensa enu nti no Ghana fo de enim se wohena wote nsanwiase erensa de ye mfo asem nya asem abusia asem no beka na no de ya na nkrofo ntwi na basa ene na basa no waka pen
na yenwura saa asɛm nim na obi ehu sɛ Dormaahene nya no ayɛ jimi na yenkotie ensɛm a Dormaahene jimifoɔ kwasea panyin no ɔka ne to social media no so ansa na wɔba bɛka wei no abusua yenwura mumla yɛba yɛbɛto aso na bɛfrɛ no sɛ sikadwa kofi bofri soro abɛni ya ga na batimi nka menkwa no batimi aka na mo ni America no tiawa ne sɛ nsa ne bebre sabaka untie ne yi na wonhwɛ mu sɛ nokure ni be ma no kura ne ba na ode ne ba wiase no Yesu Kristo hote sɛ okoma sikadwa bi petrofom na ye nne omienu nti nsa ne bebre wo ha ba ede da minim trodi aso minim ne se ade nokre de nokre naka na same kan nokre ne saba menya na makoso aka nokre no na bi wo ho bebre wo ha men kan ha men kan ne sisi onya wo ndi bi asie sa na ngwa na okure ni baba kama na mani aje fufuro bara na abusiafo ade a me ka kire ho nne ne se me se oti se Ghana ni bia o kana bakosem na o ka kire o se ofri fom ana ofri hine ba ya ka kire so bwa na on kana kure aduanafo ye free Egypt ne soro ho na eba no ba bia e be pa ko divoa ne ye ba be 1300 Asante fo ba konya oba 16 by 1650 na maka we so ko Asante fo ba konya na nkonye oyoko akonya oye aduanafo ye konya beba sisa no ne be nim abusua we dem sempa samaten sema Dormaahene kan ye no na osisi dua sɛ eye Asante akunya no kura no eye wo mu dia na wo mu dia no na oyokofuo bagifiri wo mu nsam Asante fo ba konya na nkonye oyoko akonya oye aduanafo ye konya beba sisa no ne be nim na ɔhene kwasea mi de saa asɛm we eyi wa no waba betresi mpie so sɛ akunya no ye modia eye dai na sesei wo sɛ ka sɛ sikagya no na okura ye kan sikagya de wo kan sɛm bi ɛfa ho na woni mpefe sɛ akunya no ye wodia na afidie wo ba bɛka sikagya ho asɛm ana na abusua mi sɛ wo bre saa Dormaahene nanka wo betimi aka nsɛm papa bi a enke betimi atɔ man Ghana asum sɛ bia nka Ghanafoɔ atɔde nkyem kasi atomo no wanya platform no enke wo betimi de akyekere Ghanafoɔ ɛrɛ papa jimifo a wajimi pa Dormaahene oye kwasea panyina wosenka adwene nkunya na kuna to atwen dadada no yaye ne jimi enti obetan social media so bia na ensemfo ne ensemhi ene woka ede kire atiefo Nemo no ansanya be wo panyi kwasea no na akura bone ti ase dadada mi se mi wo ho ma Dormaahene eye mi bi se na wo be kan ensemfo bi se na ne ye kokɔ aso ne ye ba be di watampa ne ye ni abre saa tamani edi atam na mpanifo bi se Mmrantiehene jai Mmrantiehene mfataw wo ye odehye na den odehye nkontokwa odehye nyese kwasea mpani ne kwoso a wodi san kwasasem no na kabere na majai Dormaahene a wajimi a woni tire na nka mpese wo ba abontene kekenya nsasem Dormaahene ntima kekenya nsasem bia o ene wodi jimi na obetena se no wajimi no ho sa wodi jimi ba yenso di jimi be hia wo na panyina wajimi de eye nkwa na betea wo nya panyini bia na ebeka asem papa akere wo eti wa wo hwe wa wo ti ba bia wo hwe enye wadwene se me bekenya nsasem bi e de ache Dormaahene na ni tima ene de no wasa jimi biem wodi jimi ba yenso di jimi be hia no because panyina wajimi de sa na etie wo se ye kone saa pepepe edemano na weina Dormaahene ka saa nsamfu ni wieye no na onim se wafa ne ho adi nti oba beko
na o expect say nka social media fo ne beji asom na nka akwakoye se Dormaahene challenge Asante man na enso no fofi antoata na social media fo se hey ohene kwase a wagimisi a e wo se nka adua na nkunya no ekunu to twene dadada no o da so tiase a wo gimie enu to social media fo ni na atene ye e na omudi si Dormaahene so e na kohwe social media so na nima guase poto Dormaahene nima guase papa ami hubida efisi ya wo me a ye started san to kowe Dormaahene enu ane na ye e na Dormaahene na nima guase ye e na ye say ni din fufre de ama no e ye kodwo besia na kodwo besia so de wo mu taashe turumutia Dormaahene o taashe turumutia pa na eye woman na obo san anwom no o study no me bebrebe ensem amaka epen na ensem ahu se video bi a metwa ya meka se Dormaahene bo brazier o de sika se ne nufu ho mo ahu se woman ni video no twa ye no obo brazier de ba abontre because wanyi sika free nufu ho pen ama obi ahu se Dormaahene obo brazier. I'm telling you Dormaahene bo brazier se wo mo brazier pa eye den na nipa na woto nyom no ensem amaka pen maame ni timi di brazier ba abontre esuo de kire mo ena da so no abushase we dem sempa mo hudie koso me say ensema Dormaahene wo ye no ma minister di Dormaahene hu say Dormaahene peturumutia ntina ma me nyom no ni video ye no o share turumutia de bae no na nka de baade se Dormaahene won tan share turumutia enka ma me no a woto nyom no enko anyi sa video in fama because wodi mpefe say ohene be ni a wo ye kodwo besia ohu bi da so ye be mo so ye oba obi hu because oba social media so bia na ne ni ya wo ye o chia no okoto na o mira nanim no de ne se kaniti no o baba ni sem no o ye bibi se no de ne sa ne nam no kodwo besia be ma te se Dormaahene jimifo na wo Dormaahene wo hu hwanim guase power kope e de ma ho na fast forward afiko bo ne ahase mumu se Dormaahene se adentina de bia wotimi ba abontre beka obi die asem otimi ba abontre beka ensem bia ensem fata na woni ni fie asem na onu de bia obeka obi die enzo yensu ye de bema no ye bebusa question Dormaahene se ne wunya adaje etimi nya asante ho adaje no yensu ye busa wo maame e de ba de pan ne timi ku maame a as a judge wontimi hwehwem ema obi ehu die ku maame nanka Ghana entimi ka bi ma because according to the statement yehu ye no ye say o maame is alleged say wo maame ebra na musie no na ni ti entwa so na ni kuntusi ni ena na oda de kanim enti as a judge wadi judge wo ye high court judge na wontimi hwehwem de enti eku wo maame ni pakura wo mu ku wo maame eni ade kropote ye wo maame so obi ku no so obi anku no eye dan ye si wo maame a ne ye say is alleged no mo say ni ti entwa so ti Dormaahene hwe jimi pa wa jimi wo sei ne nti untimi find justice emfa ma wo maame wu kwase ya wu pa ma me say na eni enyan eti ye busa Dormaahene brabontina be ka kire ye as a high court judge a untimi find justice emfa ma wo maame abra wo maame wu kwase ya wu na wo maame oda asem ado a odi aweho brabontine sene untimi ka Asante asem no brabontime chechiremu ekoya maame fa so wuye na find justice efama maame because wo ye kwase ampanyina unitire on say sanse wo ye kodwo besia ntino wo wonu asem wo say ema bi pewadiw na ema na no mu pewadiw ni na wu dwane kwase atie wonu asem ye ba be fi court wo be di na oni me pa ni man bi okogu Bonne se wo ajamaya badu chasa ajamaya badu madano yanya hom ko sebe bi because ba yese oni sikani na badi ansa na bi kon na bani na biaba ajamaya bueno siaba
Asa o ye se wo ye dede. Na se bi kura be dia sem court. Obi an wo mani man nya ja. Ya court. Ape o ka ti interpreter ne se ben kan chiram se. Aba na ne kura. What is second se me misa so firi. O be pandan me. Ma be dia se mi man sro. We no ya ne be wa yin nti ya ba court wo man yin sika. Uche kura baba be dia. Now when you get an about million, you are a man, million, 9, the man. Yes. The question about you, my Abusia wa mo sample, someone mo tedie kodwo besia no kan enti Dormaahene ni new name ababiem eye kodwo besia aka me maame atumifo aka me yere atumifo odwan bema na wo mu kurampo na wo mawu ekono abrantie we ka asem bi na na asem o kan no wawu ko na emom no eye no kre na Dormaahene adumabadu ede ko fi adoma wonwani nani aye sacrifice sani ebe ya the 25 years anniversary na wuti ye no ebedi mu moja omoka moja gui obi mpo ewu ewo ho samo amahu apante na obedi nkwasase medi Dormaahene chi no obewu no nsema okadija Dormaahene no because Dormaahene was study Dormaahene say ni tikoto adwene mpo eni ni trim because se bia bu se bia kronto wo mu nkwase anoma no omkoye no ho no anyi ntra ha obi ampo krampo nim ba bia omu ye ade no ena ade kwa na ekọ no kwa na obi ante ho asem enti so wa ma use format amu Asantehene din amu Asantefo din a na ade na nka obi anim ni biem enti sa asem wo obeka ye no onim se bia ebe ya ade foforo na emom no eye me de se social media fo asopa Dormaahene no ma gu nanim ase na se bia ka o maame a wo hyefom o dwan be ma te se Dormaahene hwediti ohina wa jimi se oba social media so a on pesti ni si o se de hwede no mpacha ohina kwasiampanyi na te se Dormaahene hwe wanu mpacha pa wo de to onko pesti bi mpesti na wo de to social media so na jimi kwa na wo de ba dan so ye di jimi be shia because eye se dia na ye kokọ aso eye se dia na ye ni age eye se dia na Mmrantiehene madwuma ba papa because me dia ni dia se fata na me de ma matiefo ni na se kame gu nioma mu ba se ohi kwasiampanyi ni we a wajimi a yo se ka adwana nkunya no akuna to atwe dada no na adwana nkunya no abon jimi na oba social media so a nanim tafu se fufufu na ye tiem anadwo enti Dormaahene me ka kirew sa jimi sem na wo ye no eno ne ye pe sa wo be ye ne 1000 ye be ba 1000 na me din krawei e de ma eye John Dramani Mahama ene aban panifo sene Dormaahene moyi na se akunya na manfa apiko judge na mfa ma no ene ode ho yaw e ba abontena obeki kamu no na me ka sa asem we e da kire Ghana panifo se sa brantie we ni jimi na wo ye no Dormaahene kodwo besia se mo anhwe ne nyoma ni yi a entokwa ntwamu o me nkasa me frefre ntokwa na emom no abrantie ne nyoma na wo ye no entokwa tani na wo frefre ene ma o man Ghana na sa Ghana fom na esi fom na mo man ntokwa besia mo obi nkasa bia eye majority ni na de ba ye na emom no esukọ nyoma kodwo besia Dormaahene jimifo na ye ka no kwasiampanyi na tese no ohene kwasia we ami hu bi da no mo nkasa nche no sene be ya ede asumdie ebeba na we na wo soso jegum no etise de wo twa patro ede atum no na de wa na beba sene ntokwa bitimi pie firi baabi no sa pepepe na ntokwa bitimi asi o man Ghana mu me nkasa bia me pre ntokwa ende de aba na emom no de Dormaahene ye no eye jimisam ene ntokwa na ofrefre no twa ntokwa ntwamu na nsia na Russia fo eba America ebe solve onioma sa pepepe na yetwe ani ba o man Ghana mu a boku ntokwa kra ntwamu eti o man Ghana fo mpanifo momfo mu na nsi fom na de Dormaahene ye no ni jimi na wo die no na man pass papa bi anka nche na me se eden ketenkete si na ja edam abusia me se obre ye twa ye homra ye ba de wo bia de beto aso abusia se matenwom no mo hu se enwom na oboye no oboma kodwo besia Dormaahene jimifo no ono ene yebo sa anwu edi ma no na abusiafo bomodian se obehye video no wa like no wa comment no wa kire wa adwene na wa nkasa wa hu se de
Dormaahene was a fata temdidie no anaase wonsem fata anaase yengum anaase yemia mu biem because ohina wagimi de Dormaahene mi hu bida adjuma badu kodwo besia sa jimi sem na oti social media na wudie no eno ene man kra ye babo ntena ye di nyansa betu adwin because why ho kodwo besia na jimi na oti social media so na so bedidia yenso ye di jimi besia because kodwo besia wagimie Dormaahene wagimie ono ene ye bon krabo na di ba wiasim because se amon krabo ne ama wiasima sa panyi kwase we ya wagimi se no sa nkra no ye ne betia wo mu abusia so oba so abomodian se wo de be che no calm down because fire no afi na ye ba be miam afi na ye ba be hye mu kena ne miam che Dormaahene se afi na Mmrantiehene matiasim na ye nyanyae ye be gina mu akopem se ye be sie ye maame ye be ye maame ye be krakra ye be kra ye maame achikura na ye sa dia Dormaahene ye no mi social media so ampaya e be dey e be dwa. Peace out. It is a sabuti baby na se wunim nyansa na asem bia se na wamfa adwene nyansa anton na wo katim samwa. Yesu de jimi bayi wa no.